One. Akua Mansa, ɛyi na ɔbaa yi firi baayɛ. Antoa, wɔn na wɔabɔ ne konadu. Ebenezer Opoku, wɔn nso ka complainantfoɔ no ho ɛna wɔn bɔ konadu yi. Wɔn na wɔn bɔ ne konadu. Ima Emilia Akunu, Ahenema Kɔkɔbɛn ɛna Kofi, wɔn nso ɔkɔnɔngo. Kwaa! Ɔda yi kɔ. Maame, ɛte sɛ? Mepakyɛw ɛ. Yo, woba yɛ show yi so a, yɛwɔ Bible, Koran, bibifoɔ kɔsua kasa prɛko. Hyenap wɔdua no korɔ so pɛ deɛ yi. Pakyɛw, mpɛ Bible. Kɔyɛ asɔre. Mekɔ adzi. Yɔnko do. Biako yɛ. Ampa. Fa nsa nifa to Bible no so ma me, sister. Wo nsa nifa. Na bɔ odin, ɛyɛ me Akua Mansa. Ɛyɛ me Akua Mansa. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a meka no. Sɛ asɛm a meka no. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni toro. Menni toro. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Ɔme asɛm bɛn na ade aba? Mepakyɛw, m'asɛm nyinaa ne sɛ ɛyɛ bosome ne naawɔtwe ɛne ɛkyena. Anwummerɛ nnɔnsia na me ba bɛrima de bɛdaa me sɛ me nua a ɔdi m'akyi wakɔyɛ galamsey a mana amena abu aku no. Wo nua bɛrima? Mepakyɛw, ne di mfie sɛn? Ɔ 47 baa yi posta na ɔmo yɛ no 50 nti. Okay, yo. Nti adeɛ kyeeɛ no metoa abusuafoɔ no mekɔɛ no ɔmo se. Ɔkɔ kuro bɛn so na ɔkɔyɛ gala no? Manso Kwabena so. Ɛna amena bu aku no. Mepakyɛw, ae. Oh, yie nkɔpɛ biribi abɛdi. Ɔwɔ yere. Mepakyɛw, na ne yere a wayɛ ne ho adeɛ deɛ, me wɔne ne ntam ayɛ basaa nti. Ah, nti wa nfa nso awale agyae. Mepakyɛw. Wɔn gya ogya nkora sɛn? Mepakyɛw, baako. Okay. Kasɛ. Nti adeɛ kyeeɛ na meduru hɔ na abusuafoɔ no ka kyerɛ me sɛ bia di kan kɔ, nti mentwa akyire ma wɔn a wɔkɔɛ no mmra. Nti wɔn frɛɛ sɛ asɛm no akɔyɛ apolisifoɔ asɛm nti gye sɛ wɔn da ma adeɛ kye. Nti adeɛ kyeeɛ na wɔn baeɛ. Nti wɔn baeɛ na wɔde amaneɛ bɛbɔɔ sɛ ayɛ apolisifoɔ asɛm nti gye sɛ yɛhwehwɛ sika no ansa na yɛaka ho asɛm nti. Sika bɛn? Ɛɛ ɛfa sɛ kwan a wɔfaa so wɔn yii no firii fam hɔ ne nneɛma nneɛma. Ahaa, wɔn gye mo sika. Ebi saa piipii. Ɛno nso akɔtam n'anim akɔwuo no, ɛno nso ho nso nhyehyɛeɛ. Ɛɛ nti me sista no baeɛ na ɔde me nua no fon ɛne ne chip ɛbaeɛ sɛ wɔn a wɔsi wɔn yie no sɛ adeɛ a wɔn ho nni hɔ ni. Ɛna meyɛɛ sɛ me sista no mfa ntoɔ. Nti Kwasiada ɛna mede maa me ba bɔɔ ne sɛ ɔnye ne fon no de asɛe na ɔmfa ne sim no nto ne deɛ so ma yɛnhwɛ. Nti ɔde to so. To so no ma hwɛ dɛn? Na yɛ sɛ yɛhwɛ sɛ fon no ɛɛ sika wɔ so a. Ɛno nso bɛn. Abusuafoɔ ne sika. Mo deɛ. Ɛno nso bɛn. Nipa no awu no yɛnyi koraa yɛpɛ ne chip ahu sika ɛwɔ so. Ɛɛ mo. Nso ɔda hɔ koraa na nka wawu anka obi ama no hwee. Yɛnkɔ ɛ. Nti ɛbaa saa no na yɛde ne sim no hyɛɛ fon no yɛhu sɛ obiara bi nɔmba na ɛwɔ sim no so. Nti yɛfrɛɛ no na ɔse yɛbusaa no sɛ wɔnim nipa asom asi na ɔse wɔnim sɛ na ɔka Nyankopɔn asɛm wɔ ahema kɔkɔbene. Na abla no ɔpirikyi. Mepatwɔ ae. Evangelist ɛna ɔkɔ gala. Awo awurade. Yo. Nti ɔnim no saa. Ɛna yɛse na wate sɛ wawu na ɔse watwa n'asom bi saa sɛ boy no awu. Aw. Ɛna yɛse yɛhu sɛ yɛde Ghana ɛde chip ekuta no yɛhu sɛ wo din na ɔwɔ so. Ɛna ɔse me. Ɛna yɛse o yɛ yɛhu sɛ wo na wodɔ Ghana card register ma no. Ti yɛka na ɔse okay. Ɛna yɛse na MTN foɔ na de wo din ama yɛ. Ɛna ɔse mate. Ɛna yɛse sɛ o ɛna ɔse mekɔ Takoradi. Ɛna yɛse dabɛn na abɛba ɛna ɔse wɔntumi mpressure yɛ nti hɔ no ɔkate ne phone no. Ɔsɛ ɔntumi nyɛ dɛn? Yɛntumi mpressure no sɛ da bɛn na ɔbɛba. Nti madamfo bi nso wɔ Antoa kɔkɔ yi. Madamfo bi wɔ na mekɔdwa ato ano sɛ nnipa a ɔde ne Ghana card register maa me bla no, yɛfrɛ no ka sɛ wanyɛ antom nti yɛsrɛ no ɔmmrɛ mu. Madam no nso yɛ akuafoɔ hemaa. Nti ɔfrɛ no no ɔne no kasa na ɔse mate. Ne ba bɛtwa sem no ama ɔmo deɛ a, boy no hyɛɛ me bɔ sɛ ɔbɛhae dan ama me. Nti mahu sika a ɛwɔ phone no soɔ, meyi. Na deɛ boy no na ɛne deɛn a? Mɛtumi aka sɛ nokorɛ mu deɛ na ne nipa a ɔne no teɛ. Ɔkɔɔ kuro no so no, ɔbaa a ɔkɔfaa no hɔ. Ɔbaa no wɔ Ahema Kɔkɔben. Nti ne mpena ɛmfa ne sɛ ɔne no wɔ Ahema Kɔkɔben? Mepaakyɛw, ɔfiri, ɔnya birikin da a na waba ne nkyɛn wɔ Ahema Kɔkɔben hɔ. Okay. Nti sɛ meretwa sim no mama, mɛyi 50 na afiri so. Ɛna madamfo no se, adɛn? Ɔse ɔkaa sɛ ɔbɛhae dan ama me nti sɛ wawu deɛ a, ɛdan no, bɔhyɛ no a ɔhyɛɛ me no, mɛgye sika no. Ei! Afei deɛ deɛ aduro no awufoɔ nyinaa yɛ da a yɛka mmaayewa no ani abere o. Ɛna madamfo no yɛ sɛ wobɛhu sɛ nipa no koraa no sɛ wasi ayam no koraa no a ebia sika no a woka no wode bɛkyɛ nti wo deɛ bla ɛna ɔse mate na ɔse ada ebu gu ne so sɛ wɔyam yi. Mepaakyɛ ɛbo di kan hyia no ma ɛboɔ no yam no ti ansa na. Ne teɛ no, nti na sɛ ne ti ne ne fa sei ne deɛ, ɛbɔ no adi kan apɛkyɛ no. Na kyerɛ sɛ nka ɔrepue. Aha, ɛbɛ a ohuu sɛ ɛɛ wɔn ka kyerɛ no sɛ land no rebu no. Nti ɔmmla no. Aha, nti ɔmmla no. Nti ɔrehye aba no. Aha, na sɛ ɛbɔ no dii kan hyia no tee no kɔtɔɔ amena mu ansa na ne teɛ no, na sɛ ɛbɔ no adi kan ayam ne body ne fa. Ei, na Abrampa, ebi mu de yɛn nkwa redi ato kyɛ. No matter what, me deɛ, menim ahokyerɛ bɛba a, mmeranteɛ tumi nya kukuduro, ewura fam, adeɛ no bɛtumi akum. Mm. They don't care. Aw, bra panin paa o. Eti ne ti fa sei deɛ. Pakyɛ ne ne nsa nyinaa wokɔhwɛ body no yɛkɔhwɛ no ne nyinaa koakoa kɛsɛ na ano ɔdene. A wɔnka fra. Nti ɔno hyɛ yɛ sɛ wukua dɛ Nyankopɔn boa a ɔbɛba na ɔne yɛ abɛhyia na yɛse ate. Nti wukua no ɛhɔ ara na yɛfon bɛle a ɔka kyerɛ yɛ sɛ ɔbɛtwa sem no. Ba wayi 50 afiri so na ɔde ne balance aka ama me boy me bla n'adamfo. Wate ne koraa abu abu no. Wayɛ na sika no abu no. Wayi ne 50 no. Nti ɔde balance no ama. Titi Romanfo akokodurufoɔ ma ayiwa ni. Ɔde balance no ama n'adamfo. Na me sister na ɛbaa no sɛ, wɔse ana sɛ mo nua no wuiɛ no nti ka moanhu sika nka monsie no. Ɛna mese na sɛ ne ɛneɛ sɛ woka no saa deɛ na body no nso kɔfa body no. Ɛbra. Na nso bɛsie body no sɛ ɔsie body no deɛ na na obiara ne ɔnni asɛm ka. Nti hɔ no ka sɛ mɛma me ne ne ntɛm na ɛka sɛ nteaseɛ nyɛ adwuma. Ɛna mefrɛ boy no a ɔde balance no maa no no. Ɛna ɔse ah wo nua no nam koraa yɛ ɔne ne nam no koraa wɔde ɛka. Nti me so balance me nso mede bɛtuatua ne ho ka. Ei, sɛ nipa wu deɛ a na kyerɛ sɛ ɛno ano no o, yɛfom wo nneɛma o. Nti sister mpɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ sɛ wonnya sika nyɛ ayie a ma menkyerɛ obi a gye sika ɛna mese kyerɛ me a ɔse ayiefoɔ no a wɔwɔ system wɔ canopy no wɔbɔ bosea me de yɛ ayie nti kɔ wɔn hɔ na kɔgye sika no bi na fa yɛ ayie na na sika no asɛm no deɛ nyɛ adeɛ a meme ne ɔbaa no deɛ yɛde bɛma wɔ nti ɛne yɛka ya na nteaseɛ nyɛ adwuma na gya wɔn se sika no akɔdu wɔn hɔ deɛ nti ɛdi bɛyɛ 2 weeks na mefrɛ ɔbaa no sɛ Me bla ne sɛ ne sɛ wɔsi. Mepaakyɛ o na ɔmo yɛ den nyaa ne code. Ɔbaa no na ɛde ne Ghana card. Ah nti ɔka sɛ ɔkotwa chip no foforɔ a. Ɔmo bɛyɛ ama no na ɔmo ama no code foforɔ na ɔde ayi sika no agu so no. Nti mefrɛ no sɛ mesrɛ no nipa no ka sɛ ne ho nneɛma ne ntaadeɛ bi di ka ɔmfa ma me ɛna ɔno de ɔgye to mu sɛ ɛno deɛ waboa no wɔ ne dan mu. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Mesrɛ, sɛ wo na mahu sɛ watwa ne semene no biribiara nti, kɔ mfa nka ho na nka yɛnhwɛ ne fon so nhwɛ nneɛma. Ɛnna ɔse, Ɛnneɛ mommlae. Mommla he ma kɔkɔ ben. Madam, yɛkɔ, ɔhyɛ yɛ five, yɛkɔgyina hɔ maa no bɔɔ anwummere eight. Yɛfrɛɛ no frɛɛ no frɛɛ no. Wamma. Wamfa yɛ kɔɔ koraa. Ei, nnipa nsuro adeɛ o. Ababaawa no, mo mu ni no? Menim no da. Yo, wa, nti, ka, toa so ɛ. Nti yɛhwɛ ara bɛsi saa berɛ sei. Yɛfrɛ no a, ɔse deɛ ɔka kyerɛ no sɛ yɛnkɔpɛ wo ba no sɛ deɛ yɛnkɔpɛ bosea, ne nneɛma no nso ɔmfa mma yɛn. Ɛna mese madaroma mede bɛdaa mo. Na mo ahenem akɔkɔben hɔ no, mo braa no deɛ kyerɛ sɛ wa nyɛ sɛ na ɔha adan. Ɛno deɛ yɛntumi nkyerɛ. Ɔbaa no hɔ na na wɔkɔda anaa? Yɛntumi nkyerɛ hɔ. Ɛhɔ no deɛ yɛbraa no a me. Mmarima bi toto yɛn yɛn ho ase sɛ sɛ wobɛkɔm akwadaa sukɔ noma bi. Ɔbaa no deɛ ɔyɛ panyini. N'ani afi. Baa panyini. Seesei deɛ na mohwehwɛ wɔ ne hɔ? Seesei deɛ deɛ yɛhwehwɛ firi ne hɔ ara sɛ. Moafrɛ no. Abigye wanya no. Fa ne brɛ. Emilia Akonu, baa kokodurufoɔ. Ɔbaa pa Emilia. Hello. Yo, ma, ɔbaa pa Emilia ma hɛ. Hello. Mepaakyɛw Madam Emilia nie. Mepaakyɛw ae. Maa hɛ. Yes no madam. Mepaakyɛw yɛfrɛ me Ɔhene ni Adazoa. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Mepaakyɛw yo mate. Maame bi de Akua Amansa. Wɔde asɛm abɛdan yɛ sɛ ne bra a yɛfrɛ no Ebenezer Opoku. Wakɔ galam wakɔ galamsey mu ne bra a yɛfrɛ no sɛn? Wo bra de yɛfrɛ no sɛn? Abraham. Wakɔ galamsey mu akɔ akɔwu. Na ne chip wɔ ɛba ɛbɛdii wo hɔ. Yɛfrɛ yɛ no wo se bɛrima no ne wo ɛwɔ hɔ no. Ɔka kyerɛ wo so ɔbɛha adan ama wo. Eti waa watumi akɔyi sika no afe 5000. 5000 no fine. Deɛ aka fa ma abusuafoɔ a womfa ma wɔn. Ne nneɛma ka wo dɛm bɛyi ma wɔn ama wɔn akɔgyina hɔ a wamfa ama. Oh sister, deɛ wɔn ka yɛn ka sɛ yɛ nokorɛ. Adɛn, ɛdeɛ na aba? Ao. Maame, mepa kyɛw o, mɛtumi akasa? Wobɛtumi akasa, ɔbaa Emilia. Ɛhã. Bra no, ɛɛ me ne no na ɛwɔ hɔ. Mm. Ɛn mehuu no no 2 years koraa nhyɛ da mbae saa. Na me mehuu no no kyerɛ sɛ ɔbaa m'akwan mu no, ɔwɔ mu sɛ sɛbe ɔyɛ nipa. Na ɛnyɛ sika nti na yɛde ware anaa yɛne bɛrima tena. Na ɔbaeɛ no megye no too mu. Nti ɔbaeɛ na me ne no di nkɔmmɔ no, na mebisa no sɛ, ah, na nneɛma adɛn na nneɛma ayɛ saa? Na ɔse ɔwɔ ne nsa ano adwuma nso nneɛma nyɛ yie saa. Kasa ne nimdeɛ mu no koraa no, ɔbae sɛ ɔrebɛsra me. Na ɔbaeɛ, ɔbɛnya bɛyɛ 3 days na ɔsan kɔeɛ. Ɔsan kɔeɛ na ɔbaeɛ no na ɔbɛkaeɛ. Na me se, ah, na adɛn woabɛka wonkɔ? Meka Madam ɔnkasa me ho, Emilia, meka ɔnkasa me ho, na Madam me se, ah, Emilia, Madam Emilia, maame. nipa no sese wɔni hɔ wawu. Enti yɛnka mfiri deɛ yɛɛyɛ a ne kyeepo abɛdi wo a wayi so sika sɛ womfa mma abusuafoɔ. Ɛhɔ no na hia. Na sɛ ɔbaa yɛ ɔbɛkaa hɔ deɛ wɔnte ase. Wawu awie. Aha, okay, yo mate. Da ko me wɔ hɔ ɔhu. Aye. Na menya call na ɔfrɛ me. Na ɔsɛ mi, na me se yes, na ɔse yɛakye me o. Na me se wakye wo, adɛn wokɔyɛɛ dɛn na wakye wo? Na awiemfoɔ deɛ. Na ɔse wakye me na meda police station. Na me se ei, ɛwɔ he? Na ɔse Boase Road, Afoako. Nti ɔbaa no saa no, ayamhyehye nti na meyɛɛ fast mekɔɔeɛ. Mekɔeɛ na ampa ara nso ɔda mu. Na me se ah adɛn? Na ɔse obi sika bi na afa no so. Na me se ei na woafrɛ w'abusuafoɔ na me deɛ meyɛ hɔhoɔ o. Na woafrɛ w'abusuafoɔ? Ɔse wafrɛ wɔn nso obiara amba. Na me se na sisi asɛm ato na wafrɛ w'abusuafoɔ na obiara amba na me a wafrɛ me deɛ deɛ na mɛyɛ mɛtumi ayɛ afa ho? Ɛna me ara megyee ne phone no yɛfrɛ a wɔfa nso yɛba yɛba obiara mba yɛba yɛba nti abo apolisifoɔ no bisaa me sɛ madam bra no n'abusuafoɔ wɔ he na me se n'abusuafoɔ no ɔde ne nama ama me ma mafrɛ wɔn nso obiara mba na ɔse ɛne yɛde no bɔkɔ jail o yɛde no bɔkɔ jail na me se ei na sisi a nti ɔnkyerɛ me baabi a abusuafoɔ no wɔ me ɔkyerɛ me a Madam mehu baabi Emilia, a Madam Emilia, asɛ asɛm no a yɛne wo ka no, wonte ase. Nipa no, wɔn nyinaa a woboro so no nyinaa hia wawu. Adɛn berɛ a no na ɔde wo ka anaa? Ɔte aseɛ no ɔde wo ka nti na wafa sika no anaa? Because mente aseɛ. Dabi, aha. Okay, madam, ɔno ne sɛ yɛbɛn no abusuafoɔ bi amba no n'adamfofoɔ bi na wɔn bɛyii no wɔn de 100 million ne ebebe no na ɛna ɛka ne nyinaa yɛ one 200 million nti wɔn bɛn no na wɔn te ka no so 40 million na ɛka 160 million nti apolisifoɔ no kaa sɛ nti yɛbɛn no no hwan na ɔde ne nsa bɛhyɛ ase hwan na ɔde ne nsa bɛhyɛ ka n'ase sɛ bere a ne ni hɔ a obetua ka no adamfofoɔ no bɛn no obiara mpɛ sɛ ɔde ne nsa bɛhyɛ ka n'ase na mi ankasa mede me nsa kɔhyɛ ase nti mede me nsa kɔhyɛ ase no a yɛyi no na apolisifoɔ no ka kyerɛ me sɛ madam wode wo nsa ahyɛ ase wode wo nsa ahyɛ paper no ase no yɛhwehwɛ bere a na yɛhu no a wo na yɛbɛkyew nti wɔn bɛhwɛ me fie wɔn ba me fie no wɔn gye 80 cedis 8 million wɔn ba me fie mmienu 8 million nti mmienu no yɛ 16 million ɔno Hey, ndɛ Madam nkyɛn Emilia. ɔno koraa Wobɛwu ɛndɛ ankye. nkyɛn yɛ o na ɛba madam kɔtɔ wote me nka Mete wo nka paa, wo nsɛm no a woka no, emu wɔ ɛyɛ emu wɔ Aha. do. Tie tie na Enti no- akoma pa so. Yɛkɔ yɛ yɛkɔ bɛ wɔ bɛn ne wie no Wakɔ me kɔduru me 4 me million. fight yɛ ana ɔsan mam 20 million na yɛde kɔ sɔɔso na ɛkyɛ sɛ ɛka no wɔatua 60 million nti aka 140 million 140 million. Nti ɛbaa no saa no, na ɛka no da hɔ. Seesei a me ne wo kasa yi, ɛka no da hɔ. Apolisifoɔ no Mepaakyɛw, koraa Madam frɛ Emilia, me. Madam Emilia, Aha. abusuafoɔ no frɛɛ wo no, wo se wɔkaa sɛ wɔbɛha dan ama wo no, woafa sika no anaasɛ wɔde ka nti wode akɔtua? Dabi o! Dabi o! Wokaa Ɛnyɛ sɛ sɛn? mafa sika no, ɛnyɛ sɛ mafa sika no o. Na wokaa sɛn na Madam, kyerɛ mepaakyɛw, abusuafoɔ no? memfaa sika no. Mepaakyɛw, Me, Madam Emi, wokaa sɛn na aha. kyerɛ abusuafoɔ no? Woka kyerɛ wɔn sɛ wɔde ka wɔ police station nti wode rekɔtua anaasɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛha adan ama wo nti wote 5000? Yɛn nyinaa yɛgyina Nyame Na me, anim me, na, because madam, abusuafoɔ mepaakyɛw, no, abusua, abusuafoɔ no de abusuafoɔ no snap, koraa, abusuafoɔ no menim de wɔn snap o. ne kosua ba ha sɛ wɔn kɔbɔ Abusuafoɔ no dua. koraa, menim wɔn o. Maame, sɛ Wɔn wonim nnim wɔn o, me. tie, tie, Auntie Emilie, Aha. wɔba apɛ Emilia. Sɛ wonim wɔn o, sɛ wonim wɔn o, yɛhu chip no, wo din na ɛwɔ so. Yɛfrɛ wo no, wo se wo na wotwa Ah, maa no. Wo chip se, no yɛ tie, mea me deɛ o. mate aseɛ, mate Chip aseɛ. no yɛ mea me Ɛyɛ dea. wo dea, yɛde ama wo. Aha. Wɔn frɛ wo no, woka kyerɛ wɔn sɛ Abraham, wɔde ka anaasɛ woka kyerɛ wɔn sɛ sika no, ɔprɔmise wo sɛ ɔbɛha dan nti wode bi kɔha dan. Oh, saa na ɔmo ba kae. Me ɛyɛ asɛm na mebusa wo, wo kaa ne sɛn because nipa no wɔ ha na ɔno nso yɛmusa no sɛ ɔredi ntra to wo so a ɔbaa pa. Hmm. Hwɛ. Me no, nokwa yɛ baako pɛ. Aha. No, nokwa de wo kaa na wayɛ free. Ɛne ɛka na ɛfiri. Nokwa yɛ baako. Aber a me ne no wɔ hɔ no, nna me ne no rekasa no, saa kan no a me ne no nyina hyɛ dan mu na me prepaid sae. Ɔsɛ, ah, meka esi so, mepɛ sɛ meka si so. Mepɛ sɛ meka si so. Me ne no kasa na mese, ah, sisi a wokɔ, aber a woba m'akwan mu koraa no, mede w'ekyir ara ma me dwetsir koraa a ekitsa me koraa no, efir me nsa. Asa, nti sisi a me me fie wura nso me de no akɔtua aso. Nti sisi a yɛbɛyɛ no dɛn? Na ɔka kyerɛ me sɛ dan no ɛyɛ sɛn? Na mese me fie wura sei 3 years ɔbɛgye me 72 million. Na ɔno ankasa ka kyerɛ me sɛ ɛneɛ ɔbɛkɔ Na Nyame yɛ adom na ɔba a, ɔbɛma me 5000 Na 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 mede wate. asɔ so. Na abusua no ankasa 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 ankasa, ɔmo se ɔmo kɔɔ galamsey hɔ no ankasa ankasa, ɔmo kɔ kɛtee sɛ ɔka sɛ ɔbaa no a ɔwɔ hɔ no, ɔbɛma no 5000. Ɔmo ankasa ɔmo yɛ adansefoɔ. Madam Emilia, tie asɛm no yie paa, tie asɛm yie na yɛnka nkyerɛ wo. Wo ne bɛrima wɔ hɔ ne no retwe mpena, wawu. akɔwu owuiɛ a yɛahomete sei nka wo deɛ kɔ n'abusuafoɔ koraa sɛ papa no ne ne chip nie mea na mede me chip maa no na mekɔgyinaa n'akyi koraa wɔ police station ɛma ɛka bi da hɔ na abusuafoɔ no nka sɛ yoo ɛneɛ yɛbɛhwɛ ne yɛtua na wofa sika sɛ wɔhyɛɛ wo bɔ sɛ wɔbɛha adan ama wo nti woate sika no abusuafoɔ no frɛ wo sɛ sɛ bi a bɛrima no ne nneɛma wɔ wo dan mu a wɔn bɛgye wo so wɔn mmra. Maame maame Emilia maame Emilia ade a wayɛ tie madam hmm. tie ade a wayɛ no korɔno ɛna wabɔ no apoto to you sɛ woyɛ korɔnfoɔ. na woanhwɛ yie a yɛbɛbɔ wo dua kum wobɛwu deɛ woyɛɛyɛ no yɛbɛbɔ wo dua wɔn bɛbɔ wo dua kum woyɛ criminal wɔba kinkɔn adeɛ wei nka ɔbaa koraa sɛ wosuro bɛrima a wawu atɔfo wuo sɛi kɛyɛ sɛ wosuro woyɛ criminal na tie asɛm na meka kyerɛ wo no da biara mmaa bi te sɛ mo Eti na yɛdi yɛkasa tia mmaa. Bɛrima ne wo twe mpena, wapromise wo sɛ ɔbɛma wadeɛ na wakɔwu atɔfowuo, ne ti nyinaa yam. Woanhwehwɛ n'abusuafoɔ, woafa sika a ɛwɔ ne mobile phone so so ɔmo nkɔbɔ besia nkɔyɛ yie. Wobɛwu basaa. Maame Lilia. Tie, Madam Emilia e. Boy no adamfo no a ɔne wayɛ baako no a wɔn nso sɛ boy no de ne ka nti ɔno nso afa 5000 no mo mmienu. Me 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 deɛ me deɛ mepɔtɔ ɔte me nka. Mete wo nka. Aha. Wɔbaa Me no wa. deɛ no aha me 5000 a me me te yɛ no. Akɔda bɔ nsu yɛ mo. Me me 5000 a me te yɛ no nyɛ sɛ me di o me de ato hɔ because me Wode to bra ayɛ na adeɛ. ɔnam Saa eyi, bere a na sika no wɔ no hɔ no. Ɔno na bra no de me kyia no sɛ ɔyɛ ne nua. Emilia, Madam Emilia eh, Madam Emilia, yɛn nyinaa yɛyɛ aka yɛyɛ Ghanafoɔ, yɛyɛ bibifoɔ. Amammerɛ wɔ hɔ. Sɛ wo ne bɛrima twe mpena na wawu atɔfowuo sei no a, ɛnka wo koraa no wokɔ abusua no hɔ. Na biribi wɔ hɔ a yɛayɛ ne yɛde ate bɛrima no koraa ho ayɛ dɛn afiri w'akyi. Wamfa wankɔ. Ne sista ma nfrɛ wo. Tie tie madam. Ne sista wɔn anfrɛ wo. A wɔn kaa sɛ wɔn ne wo bɛhyia. Ɛna wɔn wɔn kɔ gyina hɔ ɛfrɛ wo frɛ wo wɔamfa wo kɔɔ. Ne sista no wa sista ma nfrɛ no. Mede kan kora frɛ no ma ne tum hyɛ me sɛ wokua da ɔne yɛbɛhyia ansa na wɔyi sika no kora firi fon no so. Adɛn nti na wo ne wɔn anhyia madam Emilia? Madam Emilia. Madam busa nsɛm ankɔ dwa ntoa wɔ hemba bi a ɔhema no kora mfrɛ no ansa na ɔde sika no. Mede kan kɔ dwa ntoa ansa. Manka nkyerɛ wo sɛ mewɔ Takoradi. Hwɛ, maame, saa 5,000 pɛ no a wofii sɛ woanya 5 billion no. Wohu baabi a wɔde me aduru. Berɛ a Wɔde wo mekɔda bɛduru, police wonyɛ station na nipa yɛhwɛ papa. na yɛhwehwɛ n'abusuafoɔ no deɛ, ah. Madam, eti seesei Madam Emilia sika ne nkaeɛ no, abusuafoɔ bɛyɛ dɛn na wɔn nsa ka? Ɛne nneɛma no a ɛwɔ wo dan mu no, ne ntaadeɛ no. Ɛnyɛ saa wo phone, yɛbɛtrake wo. Oh, ne ne ntaadeɛ no Yɛbɛtrake mpo wo deɛ, akye wo. ɔwɔ. Wo, Wo se? mese, ɔ, ne nneɛma no, abusuafoɔ no nsa bɛyɛ dɛn na aka? Ɛne 5,000 no a wate no, balance no, wɔn nsa bɛyɛ dɛn aka? 5,000 no. Ae. Maa me pɔkyɛ wo. Me me 5,000 no deɛ ɛda hɔ no kɔ yɛ baako. Ɛna me se ɛda hɔ no. Ɔmo afrɛ me ɔmo afrɛ me sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛgye nneɛma no but me nim adekodeɛ nti a ɔmo mbaayɛ. Yɛbɛtena yɛtena hɔ yɛfrɛ no five bie ne hɔ ɔfa yɛ kɔɔ. Nipa no ɔmo ba bɛtena afrɛ wa wa fa. Five a yɛ mmla yɛfrɛ no frɛ no frɛ no madam yɛ anfa yɛ kɔɔ. Yɛn yɛ gasa ɔde sika bɔ no ɔnfa nto nkyɛn ɔnfa ne nneɛma dada no ma yɛn. Yɛtena hɔ frɛ no mako mako five amfa yɛn saa faa kaa saa saa bɛɛ fie. Wonyɛ nokwalefo. Wonyɛ nokwalefo. Kofi na Kofi na ɔyɛ me busuani. Ɔyɛ me me busuani. Me busuani na me nana bɛtena no. Me Kofi no yɛ me busuani. Menim ne hene. Obi firi ne kurom a na ɔyɛ me busuani. Ah, saa na ha te. Madam case na wɔka no. Wɔn a wɔkɔ bɛɛ me nua no se me nua no ka no na yɛ 120. Kofi. Asɛm no baeɛ no, wɔn afiri akura no ase hɔ nom aba sɛ wɔn baeɛ no bɛto ɔbaa wɔn se ɛne Kofi no ɛna wɔn de sika no hyɛ wɔn nsa nti me nua no awu wɔn de bɛda abusua. Wɔn nso so sika kɔdi mu. Saa nipa no ɔmo bɛ mi nana bɛ busua no. Sɛ ɔno obi nam kora no owu a na obu ka bi adi agye w'abusuafoɔ. Bra madam. Madam Emilia ate. Apolisifoɔ na ɔmo bɛkyerɛ me sika sɛ bi mi ndi yɛ. Madam. Sika no mi mi ndi yɛ. Because ɛnyɛ saa Monday ɛde wobɛma ɛyi cyber crime unit foɔ no ma trake wo baabi a wɔ bi. Mese da bɛn na wobɛba nyɛ saa yɛ kɔyɛ case Monday cyber crime unit foɔ ɔmo bɛ trake wo. Baabi a wowɔ biara. Enti wobɛba da bɛn na yɛahu deɛ ɛbɛyɛ ne yɛn nyinaa bɛtra ase na asomdwoe mmra? Adaworoma. Hmm. Wobɛgu ahome koko. Nti na mo station ɛhe na ɛwɔ? Yɛwɔ Kumase. Yɛwɔ Ahwea. Ɛhe fa? Tafo. Ahwea Tafo. E, Ahwea Tafo. Ae, Kumase. Nti medu medu Tafo a. Wo deɛ wofrɛ yɛn a, wodu Kejetia na wofrɛ yɛn a, ɛbɛma direction. Mepakyɛ Ti yo da bɛn na mate. yɛhwe w'anim na yɛahold wɔn because ɛnyɛ saa nka me me sɔre Friday yɛ ano. Friday. Me me ma bra mpa Nyame me. yɛ adom a. Friday Ose. mpakyɛ me ni ha ɛne agyerɛ Monday. Monday. Nyɛ nyɛ saa nka me yɛ sɔre yɛ a me me yɛkɔ central. Me ne abusuafoɔ no rekɔ central kɔyɛ case ne yɛatrake wo. Nti wo se Monday wobɛba deɛ a yɛbɛhwe w'anim. Mate. Ne yɛafrɛ abusuafoɔ no na afei yɛatra ase na deɛ yɛde yie bɛto bia yɛde ato. Hmm, mate. Nti Sister Kuya, mepaakyɛ ɔmo deɛ yɛntwɛn Monday. Na sɛbi obi so ɔpɛ ne bi tɛtrɛtɛ ama ne furu dua nkɔ ne. Na ɛmɛhwɛ ne mmra se. Sɛ Monday no yɛante ne nka a, mommra ne yɛnkɔ central ne yɛntrake no. Wei sɛ champon. Na ɔmo de no kɔ ayi. Ɔmo de no kɔ anwona kuro yi. Dabi akolodi. Akolodi sɛ ɔno male de sɛ wɔ ebi asi wɔ anim. Ɔtɔn ayi two ayi MS press. Ayi. Mmienu na ɔde brɛ n'adanfo sɛ ɔnfa nyɛ dwa. Tɔn fa bra. Ɔde kaa ne dwane yɛ. Wɔtɔn adi. Wɔn frɛ no a na wasa de du wɔn atwɛn. Hwɛ o de hɛ o. Ɔfon so saa ɛna wɔn kɔ akolodi. Na akolodi bosomfoɔ no frɛ boy no. Na ɔhyɛ da. Ɛna ɔsɛ didi wɔn atɛm na ɔbɛtwerɛ to Facebook sɛ no weapon form against him shall prosper. Ɛna wɔn si yoo. Ɛna ɛtena hɔ a. Eti ne maame wɔn di ka kun boy ne maame. Maame tim. Tim. Ɔna ɛkorɔ no. Ti maame ne wu yɛ na wɔn di na awɔtwe da no ɛna nsamankɔm. Ɛti si. Ɛwɔ sɛ ne ba boy no. Adi nkwaseasɛm. Ah, ɛni 3 days. Yɛ so asɔle anɔpa wɔ nkran. Asɛm ne sɛm sɛ kyɛ bi. Kyɛ bi. Then the team. Na boy no so da so. Ɔno korɔ no. Yɛ sɛ wɔn mmienu yɛ sɛ wɔn hyɛ fridge mu 6 months. Yɛn hwehwɛ mu nwia Sika yɛ no wie. kurakura Ghana must go bag bɔ bag. Bɔtɔm. Ɛna polisifoɔ guard. Ɛde tuo di Ɛna akyire. wɔn de foro kɔ akɔlɔ di hɔ. Kɔ fa kɔsi hɔ na. Ɛmu wɔn kɔ tua sika no to bɔ Ghana council mɛ reflect wɔ Canada. Sa. Sɛ ne nsa ka ne sika sɛ na wɔn dane ama yabɛsie. Abɛsie funu ayɛ Maame ne yie. ne ba no na wɔn adi 6 months. Ma lady Ɛwɔ ɛno ɛno kura ne sua ɔn sɛ bi ne deɛ mi ka yi ɔn sɛ yɛde tuo di sika akyi anka 140 wei ka mo te fie a na ɔmo de aba. Ɔn eduru baabi a, ma lady, nipa bi asi bɔne kwan so, nsuro bɔne, nsuro wuo. Hwɛ sɛ galamsey, ma lady, hwɛ adeɛ a mesuro paa ne sɛ yɛkɔ ɔman so yɛ kurom, yɛkɔ ayie na, ma lady, yɛduru hɔ no galamsey na ɔmo Sɛdeɛ ayɛ no, Adwoada yɛbɛkɔ so ane yɛafrɛ no sɛ Adwoada no ɔbɛba na mo nso mobɛba na yɛatena ase na baabi a sika korɔ no wɔ no wakɔyi de aba ɛne berɛ a ne nneɛma a wogyaa no ɔne dan mu ɛno nso yɛn nsa bɛtumi aka because wo berɛ a no na ɔte he. Ɔnsɛ mo nso moanyɛ ade. Wo berɛ a no a wawu no a wobɛpɛ no agyapadeɛ no monim baabi mpo a wote. Wofrɛ no, madam, wofrɛ no a, ɔde number a wofrɛ no, wode saa number no frɛ no a, ɛnkɔ koraa bio. Ɛsɛ mo ada. Nti ne yɛnim baabi pɔtee a ɔno te. Sɛ ɔnom abusua a ɔfiri mu no sɛ abusua no nso bi anyɛ papa na obi wɔ akɔda mu a yɛfrɛ abusuafoɔ a obi ama deɛ ɛso aduru hɔ no mabobɔ duku ɛbɛgye sika abusua dɔ funu akyɛde.